In fact, I would hope na wuti enyuma da asie ya. Daddy Lumba njom ose ya makramo. Na ni nyina se masebadwane e de ma de hia. Wonom ewa kutia ewa pie mantemo. Ne den e de onimnyamfo nes. Ya kume edaya wansode. Na nkra abetodwa e kiremi se. Onimnyamfo enes ya kume na na hondo do ne kakra ewa mentia wantem. Na mum last week na wotwatwa me kopie masebadwam ekodi dwuma papai. No jana na so pa sebe aboa papon. Na so bapem sam na yekese enya de na busua etimi de kodie nti onam so a ohwere ne nkwa no etimi ababetudwa. Na MPP amanyokuro no ma eden krata abonten abekasa ekirem se. Asemwei abono mu pusa efrise na wotwatwa me masebadwane edema ade hia na owo ekotia NS yakume kopie masebadwam kodi dwuma na mani na se papai ene ontimi enka atiasefo ho kram. Na Ghana for bakai NS yakumiam emra fimpim yenu nyadoni na abato mu no electoral commission edika ne se wedin kunu abato nanso openipo no so kwa pra abato ni bi edema eni samanyokuo no etwene se dawre edni kwakopie mu okofodia high court so asem no wontia se high court no ni ma no enamaso makofodia high court ede order ede kotu papa isuma masebadwafo mpo ote ho wodi dwuma ena kwamukwa kwache no o masebadwuma na yaro hosem yipam mensem we kwaye nsem pia kofodia high court ebu editia no nanso no achi na NS yakumi amekasei onka ti asefo ho bioi ade na asem akwada o man Ghana court kubatan supreme court atina asem no so pe na ohwehwe ma hunu se dabi asem no NS yakumi ade aba no munkunem ti omomfa nsan de ble no emfa na mekasei no na NS yakumi okoye masebadwani preko pe ade ma de hia wonom ewa akwata nanso ne NS yakumi edaya wansode ebiu na sabi mpenifo akasa takama ho yam pronte no emana naus yakumi edidwuma masebadwam no na okasa masebadwam ni sembi sei adotu dwade yakasa we yatwe bi ede gwa pause ekoti ensema hodo amla na wote ase no adotu dwa e wo man Ghana yamna sebadwam. The protocol conundrum that we politicians keep giving to people is also increasingly becoming a challenge to us in this country. And to quote the Honorable Dr. Kumbo, who has said previously in other public domains, until you are injected by an incompetent doctor or nurse for you to die, that is when you will know that we need to begin to advocate for fairness and equal opportunity and access for people. Mr. Speaker, just this morning, I was asked by a journalist within this precinct of Parliament that he wants to know that are we waiting or for how long will we wait until when the president wins an election in this country and the opponent goes to court just to challenge that person unfairly and to just deny that person that right that is due him. Mr. Speaker, in order not to sound prejudicial, I refuse to comment on the matter. But I want all of us to take note. Order, members, order. Mr. Speaker, I want all of us to take note that this discussion that we are having here should not be one that we are just having it today and let it slide. It should bring to fore meaningful thoughts and discussion where citizens, policy makers, and CSOs will all come together to advance social justice in this country, and especially to me as the MP for Apetia in this country. Thank you. Education, information, and entertainment right here on DLFM 106.9.
Eni etwagu ye eya kane masibedwane de ma de hia wonom ewa kutia ewa pie matemo ne den de onumnyamfo Ernest yaw kumi wada ne benkum so wafura ne ntoma de tentirimu waka nkyene egu sika Kwadwo awrehu mera ho pa yenkomra yentwemfa sisi akra na bo enti akire din ana meboa mesremo mun share o Facebook no so DLFM 106.9 ya de NS ya kumi ni videos ni biato so aba benya bi ni wahwe abrante wa kama bredi kan ya wakogina se mase bedwane a wakokodi nkonim de ama MPP amanyuku no ena nare ba kwa ma tete ni se papa we ya presa du ba bi mpo mase bedwam na awerho ewo mla na dwumadi ekoso a na wo kasa ena kofodua high court ehye so monkwache no makwaye nsensem okuro mu hane esese ne ba bia ba fa bia kwaye nsem bebre na Supreme Court ekọ asetena hunu se papa na asem wom ena omka ase ne wadi nkonim ti onkwaye mase bedwane asem wesi ya ne sikapa enu ba eboso mientem pontem ni ena omka so onkwaye mase bedwane no enie akire din okọ say bibia to etwa court sensem David bibia akire din David bibia din akire din in fact ba mo wo ne ho ahomete papa na asefem NS wona nya menko why wo fa asefo wo akire hwe akire se de etie bia no yenso ye time so beba sisi ade ye brenso ye de egusu bone kakra nkra eden in fact wo fa me wura ho pa me wura ho na mwa umi bio de bio si chance ya na maka ya num enti nanzania mienya nye ani bioti mi kwa nyina ine biana wa bio mi gagram kwa je Wodi atumde kana share yen e wo Facebook no so ane DLFM 106.9 NS ya kumi onumnyamfo ano ya mase bedwan de ma de share wonom egwo akwetia ne phone ne da so chese video ne da so amna na wo kasa mase bedwam ti wo pa wo benya video ni bi na wahwe in fact ba mo wo retri mo den pa wo kwan ode nam so asase we so in fact wonya sika di bi wate wonya sika di bi entwen because NS enim senko bewu a koye ne hu bi pa pra opri ye nyina no ankosi aga pra opri ye nyina ankosi aga chesa Kwadwo we na besi mitim se nya afi ye twam ya na eye ba kuma John kuma apuntu akuma ana afi we nsu kuma na chese KK4 no aden John apuntu akuma mpo de okoye kura ko 2 years ni okokura okọ ndisi ande de aya no NTNS ya okumi sesi ade Kofifa parliament de ne to so ma me wo ba parliament wa no ma na kwanwa na mo de krojan ko abom no kira wo sei NLC ya kumi o ye mahye bedwan de ma de hia wona mo egwo akwetia on han ne krojan de guo no bra behwe ana guo to mirika bra Facebook no so a DLFM 106 pono be bi watena ho nyina atam din obi anti ho biu ene mahye bedwako mahye bedwafo ko atete na obi ankwatena ne dabre ho obi afiri ho ena krojan no ne de abo ne microphone no kasa fam ene na kwanwa ne mu ye ba mo wotri mo den we de abusuafo beye den oba kunafo waje na chie ne mofra ye we ase adin o sika ye de akira kase won ye ntoa so yenkoya nim wate penifo sebe yesukura ye jahim yenkoya nim Yanto akase bone so ne mfrare husem na Ghana Police Service achire owura bi a wedding fishian aduonu ba ko ye frɛ no ye Gilbert Awuni na chese ye tu otutu obi e no call so wa bra na beduntuo ekoso agbawe ye 0 e won kran hanom na chese mutumututu na mana na hema na owo honom etuo no eka no ema ni wuye na hema no wedding fishian aduasa miensa
a ye friend no pel na dodo ana ebo modin a etuo no etimi eku no a Priscilla na aye lady etuo no ebo ne eye ne bo a on the way ntimi enwu na ya de omabo modin atimi ache eye Gilbert awuniyi asese omode na kogina eye asendibia na omuchirem a abra etuo ne totoa ne course no na chese omuchirem a na wabo anotimi etutu utuo no jane ye efri baby a eye gbawe honom ekoshe eye asokore no wasante mantemu a afi ya police fo nsa etimi aka no na wo eye press briefing no course a Greater Accra Regional eye police headquarters eye ndede ana director of public affairs eye DSP Juliana Obey edi tuja no chem se eye awuni yo mabomodin adina kogina adina kwasem di bia mo hwe anim se eye kita nsabo so me ne de toso eye dunsia won fimpi mienu ne aduonu nsia ni mu no obesan so abasem di bia osa ne be yo betimi edi asem no no metimi ahane ekoso na eye DSP Obey esade tuja chem se eye na wotwe etwa mu no eye motorbikes be ye dumienu de eye ade anipa bebre na ewiewia matimi so ache eye suspect omoka eye kronobo ekoso ni na no sanso di tuja echem se ade omobọ modin ahese ombetimi edi asem na bibia etimi akoso yodin sem say edi tuja. The Accra Regional Police Command has arrested a key suspect in the fatal shooting incident that occurred on the 19th of June 2025 during a naming ceremony at Bawe Zero, a suburb of Accra, which resulted in the death of a Queen Mother, Pearl Na Dodua Weteka, and caused injury to another attendee. Our investigation so far has established that during the event, which was organized by Ibrahim Ni Aikwashi Solomon, it was attended by other traditional rulers and Asafu groups. Now, at about 7 p.m. on the day of the incident, some individuals armed with locally manufactured weapons began firing indiscriminately. One of the shooters, later identified as Gilbert Awini alias Starboy, allegedly aimed and fired his weapon at close range, striking Pearl Na Dodua Witeka, 33-year-old Queen Mother of Papase, killing her instantly. Another victim, Priscilla Na Ayele, who is 38 years and a trader, was also shot in the chest and is on admission at the University of Ghana Medical Center, thankfully in a stable condition. Further details has established that the suspect had consumed sobolo, which we suspect was laced with some narcotic substances at the ceremony before the incident happened. Now, for realizing that he had committed the crime, that is Starboy, he fled the scene on a motorbike with his friend known as Oxygen and sought refuge in Asokore, a suburb in the Ashanti region. Acting on intelligence from Enia uti ye DSP Juliana Obenya on a Director of Public Affairs Greater Accra Regional Police Command. Yantu akasiaba no so na yemfia posifo nsensem mewure mu ewa hyenkafo nsensem ne gusu agire mu posifo akachi yampa nene awraho sama abeto de kasebo pono so ekire mu sem hyenkani bia walodi efri dome kwa benya potem yemfichiri hayam na ne de akire mu okwa menkoma circle ekodu alajo chesene bus stop potem hono ma traffic na sepe eni ekai dimrikan tentesa akosa kas bed said ye ho ne toatoa so a hyenkane ne si wa benka bi tuntinaja oto no bo ase na wahwe kroche ne kakra na wabo break okotwe aponchi breaker na break na atui amfa o so we ma kafre kwadwo na hwim atu tese bibia nya adwuma eni ekai mrika tenta ya asagro no de akwo so kanadi nanim na gise kenkan na no so abo na we yabo na toatoa so sa kas bed se nsia konson de ni nyina da apempem a Enquires asi wa lajo emfichire ho no nyasem kuma no hyenkane na otwi jesene Toyota Fisher efri dome edna ne de akire mu ewo kwa menkoma sakre na de kasebo ne de nkomo ne den ade apia Evans Darlington echeche ni se no kire mso car no efeli break edina so obo bibia anya dwuma break na wa feli enti we nya se eni da ho bi na wo kire mse Enquires na sie nyame anim de kure ni o ka se ni pempra na oboa ni ba buru nsia de o ma pra biam da se nyame anim ni emu oden a
Omno ko gwa yalesa bia positive acha se nhwemu ade afode kudente nam so nkwantia no esiyem. Na mna de ye kasebo eni hyenkani na wotwi hyan de apia Evan Darlington Street commoding same say eto de ye kasebo enim. But your friend apia Evan Darlington. Can me riba no. Once cat second traffic light hono. Na hona ne feel breaking enti. Na kan say o mani me ben. E fan it ne car fufu so ben me. Enti na ene ba ne bobo car ni misa no. Kan feel break. Kan break ni feel. Kan me tear break na ne good pon. There be. I'm not over speeding. Me na as a traffic in enti. Kan na closer. Cars ne ben. Also, kwa nene utano na mo ben pa so chekiga domi kwa benya say I'm about your good pon debi. I'm not over speeding. Na as a traffic in it can na closer cars ne ben also kwa nene utano na mo ben pa so chekiga domi kwa benya say I'm about your nipa okay. Eni a woti yi eye hyenkani a ono otwi troski bi edifri domi kwa benya na ordinary dia kire mu ewo kwame nkoma circle nanso odu alajo traffic light na se na akwageta passengers for no be prepare cars be de sensia konso ne nyina da se ya akwaye nsempi o hyenkani a yene de nkomo ne den e de apia Evans Darlington nene ena woti ye yento akasebo no eso Yanto akasebo no so ne mbonre mu ewe ye poemantema na eye dwumeku a enhye yaban aso frɛ na ye NGO no edin eda so Adwoa Agyei Sikapa eye foundation omabomodin akoye adoye ede amomo asabi omadi dem ewe ye Nhyiraba South municipality nim na yade omo hwa nim so mudwumadi omo di no omo ni bi ene ne titiri omo asabi omadi dem no mbeboa wom ewe eye oman yi mu a omo di force ntade yi bi sanso na soft drinks omo di eye tea rose eye samna ne ade ni na sanso ana emo bag ekeka ho ede koma wom na bramo ne eye DLFM troni eye continue kofi obo etwetwe nkomo ana otitine ni edema foundation ye Adwoa Agyei edi tudwa na ochemu se eye ade soso omo hwe na omaboa na omo wo eye nimdie na emom sika ni fia na mpo se omadi dem no eye ade ombeboa om de omako school akodu so mbedu eye tertiary na afia omoda chenso no etimi akoye no chema yade ano so beboa eye oman ne price se bebre na no aye omuhu ni sese bi omadi dem ni nti no enya de omuhu hia e wo man na emu mbeboa se ne ebe ya bibia ebetimi akoso yode sem say edituja yeah kase ANF Adwoa Agyei and Njando Foundation because Caleb and myself Nana Adwoa Agyei Samuel Adwoa Agyei meeting with school we identify share brilliant but needy students maybe or disability or a very brilliant but only support. This year might be approaching me or say the my area school disability, physical disability, but here support. So they are the people that identify our community now at least to university level now almost to make do in Pempen. So we've seen people with disability are extremely brilliant. I want to chip in this. Me papa late Yike Adwoa Agyei ebedu baby na neni efra no or disability but not workers leader or rising to TUC level with Trade Union Congress as Secretary General in ECG or no, you're very instrumental. So no properly and Caleb, the papa, similar thing. He also in Cameroon decided to help people with disability. Aside that, the name say I could afford widows. Odebia omuhia emwa obedi areho ni kunu du obi wo ha oni career bi oni profession bia but ni kunu ya ni kunu odepani oni kunu na ode hwe ne ho ene ebia de ma obi sa no so no ye be hwe ebo ne kotopa wo support that individual na ebia bibi kitwe bi no betumi aya wa ye na ode aboa ne ho eni ya uti ye Adwoa Agyei na ye chairman edema ANN Foundation Enwechi ana chairman na ono edema eyomo asabi omedi dem no ewe Nhyiraba South no eye David Kwabinato suit say edinsam edituja echemusa ya de oda foundation asinye papa so metimi abeyo madoya kese say esan se bebre na no aya na omu ntimi nka omo ho emba eyomo asabi omedi dem no ho omo hu ne say so omo de omo nka nipa ho sede na so ANN Foundation no abomodi etimi abo abekire omo odo de na
kyerɛ sɛ ɛyɛ ade ɔmani so ye pa ye mɛtimi aka ne sɛ mesrɛ twɛri amponyankopɔn banbɔ ɛne ahofa ɛde ma wɔm sɛ ɛnyɛ obiara na dwen person living with disability sometimes obi kura ho yɛ ya na ɔpɛ baabi kura de ne ti afa because sometimes na yɛ na yɛ ɔmo sɛ yɛyɛ curse ɛwɔ man no na sɛ yɛ nuanom yi anya ɔdɔ ɛne anigye abɛyɛ yɛ adeɛ yɛ nte sɛ ya yɛbɛka sɛ nyame nhyira wɔm na ɔnto wɔn nkwanam mu na bebi a ɔmo nya nneɛma ne fie no nyankopɔn nhyira so na nyɛ mmɔho sɛnea ɛbɛyɛ a anytime biara no ɔmbɛtumi asan aba bɛyɛ yɛ nuanom mmoa sɛ ya ɔhaw a yɛkɔm ebi ne sɛ sɛnea yɛayɛ disable a yɛyi yɛ to twene saa na mɛka no ɛfiri sɛ bebi a bɛkɔ biara yɛtumi hyɛ bɔ ɛna disability yɛbɛyɛ mu sei nanso no at the end of the day no yɛnte hwee ɛdi hwɛ sɛ even though books grandpa aban ne de yɛnkɔtena no asɛ yɛ fi hɔ nti no ɛka bɛyɛ sɛ yɛdeɛ yɛn asɛ system no yɛnka ho nti yɛbɛsrɛ sɛ ɔmo yɛ policies bi a ɛsɛ deɛ ɛwo sɛ ɔmo yɛ policies bebree na ɔmo yɛ Awurade mpa yɛ sɛ policies no ɔmo yɛ no ɛnyɛ sɛ yɛayɛ ato paper so kwa ɛne yɛ a wotie yɛ ɛyɛ David Kwabinato so sɛ ɔno na yɛ chairman ɛde ma ɔmo a ɔmo adi dɛm ɛwɔ New Dwaben South na ne krakra mu na nkoso he ɛde ma akwadum ɛno wɔ ɛyɛ New Dwaben traditional area no ɛyɛ Nana Asante Boaten ɛde tuja ɛkyerɛ mu sɛ yɛ ade ɔmo dwumadi ɔmo di no ɔmo di sɛ ne ɛbɛyɛ ɔmo so behu sɛ ɔmo dwe ɔmo ho ɛwɔ man yi mu bebre na ɛsɛ ɔmo tebea ni to ɔmo hu ne sɛ ɛnyɛ ade ɔmo betimi ayɛ bibi na emu ɔmo de ɔmo ndwen sɛ sɛ ANN ɛyɛ foundation de ɔmo dwe ɔmo ho yɛ pa wohwɛ ɛna dwumadi a yɛbɛdi a obroni frɛ no inaugural donation ɛyɛ Adwoa Agyei yɛbɛyɛ saa adeɛ wei sɛ ne ɛbɛyɛ a ɛyɛ nuanom a ɔmo tebea mu tɔkyema kakra ɛyɛ ɔmo honam mu nipadua ne mu tɔkyema kakra sɛ ne ɛbɛyɛ a yɛde relief obroni frɛ bibi relief yɛbɛyɛ ama ɔmo so tebea bi ɔmo hom bi ɔmo hu sɛ ɛnyɛ ɔmo nko a enti no saa adeɛ wei yɛde yɛ ɛma ɔmo so ɔmo nya ntiaseɛ sɛ ohunam etochima eno nkyerɛ sɛ onka nipa ho obroni frɛ bibi inclusivity yɛyɛ sɛ ne bɛyɛ ɔmo nyinaa ɔmo bɛba na ɔmo so ɔmo hu sɛ ɔmo ohunam na atochima na emom nyankopɔn engya ɔmo hɔ ebia na ɔmo adwen mu no nimdie bi wɔ hɔ ebetimi aboa ama nipadua nso akɔso nti ɛnedwumadie a yɛbɛdi yɛhu sɛ yɛsɔ ɔmo a sɛbe ɔmo ohunam atochima no yɛsɔ ɔmo mu kakra sɛnea ɛbɛyɛ a ɔmo so ɔmo bɛnya ɛkan kɔ bi ɔmo bɛnya ɔdɔ bi ɔmo bɛnya ahotoso bi sɛ mpo te bia ɔmo wɔ mu no yɛngya ɔmo hɔ nti ANN Adwoa Agyei Sikapa Foundation Adwoa Agyei ɛyɛ Ghanaian ɛna Nhyiraba yɛ Cameroon basa anafofoɔ yi ehyia ɔmo Australia ɛna yɛatwe ɔmo aba apue mantem kofo di ha sɛnea ɛbɛyɛ a adɔyɛ ɔmo yɛ no ebi bɛso ɛyɛ ɔmo a ɔmo te bia mu atɔtema kakra na ɔmo so ɔmo hu sɛ ɛmbrɛ wɔ hɔ ma ɔmo nyankopɔn wɔ botae ma ɔmo so betimi de ɔmo bra ayɛ bibia ɛne ya uti ye ɛyɛ Nana Asante Boaten ɔno yɛ nkoso hene ɛwɔ Akwadum ɛwɔ New Dwaben traditional area na manibo yɛ nsɛm kyerɛni kontin hene Kofi Obo ana de besom yɛn yanto akase abo no sɛ yɛnkɔpie mu ɛwɔ finfin maten mekyerɛ Central Region na district chief executive DCE ɛde ma de hyia wɔne mo asikuma ɔdɔben brakwa ɛyɛ onimnyamfo Olivia Benter ɛde adesrɛ ɛde ato adehyia wɔnom ɛwɔ asikuma ɔdɔben brakwa mensin so srɛ wɔnom ada in fact ahunide yɛ ade a ɛboa pa mani pampo utumi nyini kyɛ yɛ pa ne senti sebasi yɛnsiesie yɛn ho yɛ ne ehu ne di a bɔ ho wade sɛ ɔde ho bɛhyɛm na aboa na ehunidie akɔ nkane ɛwɔ asikuma ɔdɔben brakwa mensin no de nsɛbɛ de to dwamra na National Sanitation Day a ɛkɔ so a ɔma hyehyɛ sɛ bosom bia du a ɔmbɛyɛ no na ɔde nsɛm wei ɛde to dwam na de si yi ɛkyerɛ mi sɛ Ghana man panin ahyɛ sɛ yakopɔ yɛ adom a bosom bia da ɛkɔ na wie yi a mɛnsene bia ntena ase ɛnyɛ hyehyɛ pa ɛmfrɛ ne dɔm na wɔdam hyɛ aseɛ ɛnyɛ nsiesie ɛmfamfa mɛnsene nyana mo na honidie no ɛntimi ɛnkɔ nkana baso bosu wɔ hɔ mpo ɛde ma mɛnsene kɔ ba no homaden ɛde me nkonim na Olivia Benter ɛyɛ MC anasa DC de ma wɔn no kyerɛ mi sɛ ɔsra wɔn ada sɛ wo a wonim sɛ wayɛ fin de gogatem wo de wo shop akɔ akɔsi
baby nsuo fa se be ya nsuo to be yira fa obi a ochewa waso be ya hye se sebe ehunu de boa manipa pa mu den ekon kan odi nsem sei eto die ka se bonim wa wunu ane dem na ko se ne nuema me gidi se inshen kura ya besre mo obi a wasi nsu kwan biala e ma na nsu no nya kwan kono se de ayebe no mo akasa na ende dwumedi a wadi wo ha obi ade ne ho ahyem even obi ne storm pa e ho enya ye kan no wan fa bufu waje atum na ya ye mo aya de papa nyame onhira mo ina nyame nhira mo hen de bia mo mbɔ mpa ye ma no odomo opemo asem de amabe hu na nana wa ye ne de eso mene dodo onene mpenemfo wa ya ade bebre nyame onhira obi bia na de aye ka no yi mema enso wala bosom bia dwumedi no yebedi inti ye besre ta de ende ahokeka na nije na odo na tema mo de abeye adwuma no mo nsanfa mo ho nhyem sara na na frem a mama onye aso chew ana bibisa na momra nedmenda mo beye baabi aka wo se wo ye bia no yende ne ye pese me ba no pese sikuma odo be mbra kwa nkura kese no eya ne ye yi won ama inti me de ato me ho se nkura kese no ade biala ye ya e wo se omanfo wo ya won chefa no e wo se ya de di kan ko se nkura kese no na won so wo hu se wo ka ho ye sikuma nkoten na ye odo be nkoten bra kwa ka ho di se nkura kese ya ye wie nde ye be ko ye nkuro nketu anum so na ye de akọ inti asa me so wa ya de se de won so wa bo adom na no ya me nhira wo ina la youth won penemfo a wo ha ya me nhira wo ina me ma me penemfo ne de inde mani agye ama won dodo ma me nko ba bia nko hu penemfo a what wo ho asim wo ye adwuma sa ya me on nhira wo ye bo mpai se omo ahode mbi nka ho na efibre tobre no wei eye mensin krache ede ma de hia wonom ewa sikuma odoben brakwa mensenem ne den ede onimnyamfo Olivia Benter ena wote ne nkan na no achi ena odi kuro ede ma breman brakwa na osa ofolia otoso mienu ede aseda ede ma de so maboa pa siesie mpotem ho no nyina atesa no ode wodom asepam na osa ofori esan so de adesre ede to adesre nim so osra wodom ata unim se kios esi baabi a ye gata so insuo to a na esi ne kwan osra yifiri ho entesa na mo hyase bukiosa me pane chono pane chompa nya de a obetie na sopam kura ye panimfom e man panimfo kura na oma edne kura e me pekese me da mo ase se mo antwe manu an wofem na ye fra na mo nyina mo de oseye ene ahokaka mo de aba abaye adwuma na ye fa me da mo nyina obi oba bia e de na se ye da ye ndisi isuase se enso otutu ni na ya ba ha beboa ye ya ye se adwuma we ni to bia sa semma mitumi ka ntumbo mu nyina di obi oba zoom lion fo volunteer fo wonyina obi oba bia ya misham se de be ya de bia ye fra o manjuma obi a de ahokeka be pasa ne ye ya be me da mo ase ya mishro bia na ne no me madwin ni madwin na ni se kwem bia na fasha rakwa bi tu pon ni DLFM 106.9 obeboa me because minim so not bibia hia bia bebisa no bia no wa ye mo ase obeboa ye ndi yenso nse ye je na chiri chogwa ye no ne yenso ye gwa ye ho a no so agwa ye ene fe so mo kai say last time they can say obiara infectious in sigota so obiara gota no we kios mo mentra gota no ma ye say announcement several times if you neko obiara me hu say o kios in sigota no so eno me bubu gota na me bubu kios na ene me kan mo kios ka ma entra gota no entra gota ni ja obiara ni ase ni to me obiara ni kios da kwa ma mo ntie mi ni pese me eni a woti ye ayo di kro ede ma de hia wonem wo bremen brakwa ne den ede nana osa oforia otoso emienu na ne kwakura mu na de hia wonem so wo asikuma odoben brakwa mensenem ede aseda di mampanifo de ziyi ene nana ne adwumade a omata o machi o maboro mu kirem se ahusiesie yade ye nti no ombekwa so ata machina bosum bia do ahusiesie adwumade no omaye mekru no emoate wansen on potem honom wawo rasi anase o ti bebi yala no una so ko ni se efi o bebi abede o ke mu wako na ma se si mekru na de ati was when the sa na say aliba ona amano won kra ono ya ni ka no aba ba ko wo se je dru o jina no na ya o wa to de bia no na se sa ban ka se de ya isi se le ko ma ya ti
ni awode ya de bua na ekonu ye de eche na yale no efi yes ati aye fe eda mo ase ne mo ama ya de won ti fe ye mu se ye sia ye nko ye mbore so ti ejuma de ngba di ye ase obia ne ote bro so yo sia ne bro so na mo am de kro ma na ate eda mo ase na aye fe pa 106.9 in the holiday ni de mo de ma ya ne de ya di ankasa na mo aye mo ma ye sika ehia sika pa me ameka se mo ba mo sika lambra mi o se sika na mo nsaka mamo ofa me nsanka me chefente sa de ya mesifo from ho do mo dobe ho ade amaye mo eni a woti ye ya de hia wo no mo asikuma dobe brakwa e wo finfi matenem e na wote wo no kana ma ne boyi ye nsem twreni ka kire akwasi ye bo a ene de ebesom yen na meka mo se Enquires Association wonom ye nkabom ku a in fact emu de sa no manam wonom etai Charles kwadwofosu Daddy Lumba dwumade nyinachi efa na nyemoto ana afenso ni radio station dia daso DLFM 106.9 dwumade nyinachi ne kuoi emu de sa no manam ebi wa monone ene ebi wa manga na munti perifo paso mama de atetre ma koba munti no kondo ku efa perifo ahomaturu so ese na bra ne ku emu de sa no betimu de ne bi na fasra wate ne mu de pam ahomaturu fo na 0538 865 393 0538 865 393 ya boy home na ne say yemfa odo nti bra ne nyina yemfa odo na yemfa mo odo so na me kan Lumba super e de ama obi biara ye nhemudi opensuo de asom na ho san se Lumba super de eyade e de afa eye fidie mu asone sokroje eye e de mani padua no 924 epercent kani to ye shenkani afren 24 was 0555 274 757 and 0577 475-343. Madam Abanyamiche a so distributor ewa dansuma wa adjacent Lumba spot ya Pietus Lane na Freno ewa 0557 349-401. Mama Vic ewa Fanco Spot M Freno ewa 0500-680-783. Bra Kwame ewa Dakuman Circle Station Obayadum Choba na Freno ewa 0244-094-793. Madam Edith Kusi ewo Dowenya wo Opsi Central University. Freno ewo 0246-601-004 and 0266-400-215. Na yegyina we so ene ya kenka adwenkyira kakra mo de apani bi emfa ensomo. Na we every master planner junior kentampo ene wo kire me se NS ya okumi. Na somebody esi da ben. Oh in fact mewe aho. Na wo kire me se why confused kura. No say rest well sir. Yate pa aseme de mewura kura ho. Na Richard aho na wo kire me se good evening man. I say man never is. In fact, any pants away. No, let me say. Nyankopon emfa NS ya okumi kra fancy ye pa no chemse kase boni mo de sa no manam. Nenam DLFM NS. Great station one man DJ Ghana man fidie ni so. O chire me say. Nyankopon emfa NS ya okumi kra fancy ye. Sanso na dale ka ye te chire me say good evening mejo so senior. Sanso na Hansen de chire me say good evening Sammy B any Adwoa Agyei Sikapa. No chem say in fact odayas na dwumade ayebona de ka se bone papa mo da sa no man o here live Eddie Free Atomic Hotel dan soman de den Eddie Diodu no chem say ncha kese enko emfama ono akasa na yire Charlotte Diodu Madam Charlotte ya chiawo da kra fufuo ni bia mo mfra yen why na ye mesra mo kakra kase bo no ye nyina we su na ye mra mo nchen sofa na me sofa ya bla na so nti wo bo abone tawu na yenko na me ofa kwa me afum emfa kuma waso nsem na meto aso sports no to aso mfa mayen ni na se ma se badwan de ma de hia omowo akwetia NS yakumi odaya wansori biu Ghana brichi aboye nya sa hwere ma se badwani ba ko o manyim de asie ni me ngofa ase de na mo ka kyerɛ me wofa na mo hye me nkran vi se me de hie ni mpon na da fo me wura ho pam 0534050199 0593406565 wo bana de yamanyo soma meji wa firi so mempe politics wa ha enti udi ye wadi yaw wo yamanyo sempe meji wa firi so menu ni asem kra ma adwo medafo praise hallelujah senior udi no bia kasa firi set sakumono blessed yes ye ni oyanko yo ya
Nyankopɔn fa ne kra nsie ye. Amen. Ebusua ne so me ma won hyɛden pa. Ade ato Ghana fo nyinaa ni. No kwasem pa. Na yensu. Yo. Ni nyame adwuma. Wo so ne nyame entna. Ma adwo me dofo. Alaji Chasunte. Hey, Ashaiman Damon City, Kofi ma. Over there. Bibia ya fa me wo fa nimpon na da for me nti areho na aka me. Over. Areho no politics there. So dia be there. Eden. Areho na yin na yeden. Yedi. So for enshedden na the washe ne kwaso. Yankopon fa ne Christ ni ye. Amen. Na Yankopon ma no be pa. Ninsani faso. Amen. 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 Over ning ami ejo. O so ne ya mentna majo. Sammy B. Sa kwade tema committee 11 mesra fidie no mane nkofo manase obepie kura fa ko ni pia bontin ba bi kura ni nkomo me wofa ase. Me paso se sia na mi rada nwa na awu. NS Yakumi MP Edema Akutia oda ya wansore. Oh. Na mi fa ne kransie yie. Aha. Na oni nyame so nya adwuma. Wo so ne ya maintenance MPP abaya 79. Je moko ba election ansa mwanya ba ko aka ho bio. Sa kwade me da ase. Ma me fa ne se hwe me wofa ase fo ni bia ba. Majo. Oh, yaja wa mapo. Ya me adom me ho ye senior wudi ne ba bia kasa free. The family the Tesco fast food is am kofita. Champion me enti animre. They are some to Ghana for. Serious pa. I would my butchering na tede. Na me no so a me hu de be. No kwase me nyina be kobi. Me wo fa ya mun kwagya me wate. Me da se pa majo. Ya nya opa. Mama, wodin. Ofa me din di Pokuya me kase fra Ashaman. Pokuya Ashaman mama de atumi nie. Ofa asem aso yen ho. Ti ewie me wura ho papa. Se ofa oye me kromu MP. Oh, kafra. Me ne kasa impo ofa na wotwe mbae. Oh. Ofa me kasa nya me ya me ti ewie we ho. Kafra. Shabrante wonya 40 years ani ma me ti. Abrante. Otomru si onte sa. Ofa. Oh. Eden, yame nkayo. Amen. Ba ko wa akofitela so kura ho na ofiri ono so behwe wa bubu kura ntumi kura nya hwefia. Akofitela mi kro mu ni ofika de na mi fi. Wa bubu kura behwe wa ye hodwo de akwanwa nim. Ade ye pon a metama no petrol go be de tum twi kofi. Na wo de ne bra me na me peginis bi ma ne no. Aha, me de ne beba. Da bi ono on peginis. Aya mande ano oden. Me da se pi yame nka ho pa. Me da se bebre be wa fa se. Majo. Ja me wofa. Isi ni awudi ni bia kasa free. Oh, nana da kwa ya do mi. Oh, dobro. Oh, dobro. Ka che me wofa se fo ne se me chia mu nyina. Amajo so mo su twa ya twa ja ado. Oh, mo nsu mu ame na ade ato mo wofa ni. Oh, ofa genius yin. Oh, maje so pa. Amen, ebefa. Yajemuso. Amen. We dey na me ma ya ko. Mate mejo so. Nti ya me ya adoma ye ni sudu aya na pekuntunkuri na kwagya me. Wate. Dende woni se wona na me ban so. Oh, meje udi. Aya fa mo from na na no bra na me ma o ma no ma na mo ayi na se. Ba se yo. Me da se bebre me sa dakwa dobru. Majo me dafo. Emu shrabapo. Ya me adom na na bommo me ye ntie odi atumi ni. Na ye hwe hodin. Yo. Okay. Me so me da se pa majo. Ya we hu si omponi. Oh, champion man we den ni ba bia kasa free. Moses ni da wonya. Moses da wonya chini ya me yenti animre yi. Yo. Na na chapo be si o si enyajo. Ntinu de be si esie ntinu eja. De be me nyame. Okay. Ntinu Bibia ni anyame beye. Yate. Bye bye. Me da se pa me fa me last call na ma so fi se time na kopa ma so nsem na ye happiness ntino enche me kokko mi senior man kwa me fum nche ne yakodi nkomo ma dwo me da fo ya me last call awudi ne bia kasa free no fa ka sunte hey mama o manjo dia to wo fa ni eboni tema ye nko bebra so me rawo pa rawo na me sha wode ese busuan nyina so de me sa ta okurani no so de isenye ile mumu no yakopon tia se me sere mo ha okay bibia very fine me da se pa bare so a yo no abo ya na dia to manie mate me de betu mama mate me da se pi
Eskaka se boni ye di si ansa na mom me wofa kwam ye fuma banti no ye ntumi nsore nkwa age wa wi ansa be kwa ya kwante ne se wa kre obi so baba fie ntumi ka gya ne se me so wontwan unya nkwa yekwa na ayi kwabi asama na o kire me se madwo me wofa o se asama atu ye namom in fact Ghana fo ya yi wade ya hwra de pa na mom o me adwumade a ye bo sanso na Ibrahim eye Galiba Kenya ana wo kire me se ye asama asie ni in fact oya kozongo ehwanam na odifiri no kire mi se ye enes yakumi da ye yakobon fo akransie eya onhene nana menza jebi no kire mi se eya sad moment for Mother Ghana Reswell Honorable MP ena wofake from Sacred New Prime Station no kire mi se ye onimnyamfo ya ones kumi me wofa ase na ada for me yakobon fo akransie pa na de asie de in fact emu oya pam kwame afum akra bakode Nyankupo adum ye krekremu. Na mwendo anambo somo about the presidential cup. Yeah. Ewa Ghana ha. Ada wanko stadium. Na me hwe bi wa yi TV ne so. Sa. Se me de metim ya ha so. Oh, na menim se de ye tie nti no. Penifo je sabi enimguase emfata kan ni ba. Ampa. Entimentment tenase enko park makotoko. Enhwe mgo fa nimpo anim, enhwe meto mfa ntoan wiem fa nwira nsra metire ho. Me nya se adwuma na da. Oh yes. Entina ndo amanko. Se menim de besie. Ana say onim score line ni da. Oh na da se me hwe petete kremu a, me hwe me mante ne modene mbo a. Na me nim se mfa enti me ha me ho nkotena park ne so. Oh isi anu tumi hwe petete kremu. Oh na den, oh fa de se metumye bibia bi o. Anya waben. Peni anya hwe kura abetwe. Enti woni me na ma hwe ni ye. Trasunte. Me na me ka kire o. Abdul Trasunte di hie ni. Kwa be afum. Wo di Abdul Saka. Abdul Trasunte. Alhaji Abdul Trasunte. Alhaji Abdul. Se na so ye ma no Afcon no mko boy o. Yeah, chale ye ba ewie na afi no mja hye so. But unfortunately, BBS o. Yeah, BBS. Wonim ene gina ho ansa na Ghana fo no hu de ba be. DL Power Sports on DLFM 106.9. Kwa be afum ka jagum na yenko. Abusia mechia obi bia a otie DL 106.9 FM. Agudie mre awiedu, agudie hu nsema ya boaboa no ene anwumre ena mede ebrewo. Mede ameje so ede kwame afum. Aguna piesie nananeme odefo bu amponsem. Denchira hene nananeme. Mesha asia na mesha asia de frifie. Efise mpanyifo sese enibo a aya na ekotirem. Ipiem ana mepiem ewo Kumasi Asante Kotoko Akachi Kofitela ebo mechidom or the infoni any videos ebeto so edi ama mekama kama. Eti Facebook live ba na behwe me ewo ho ana YouTube kofi YouTube so kan ho. YouTube so live eka ho. Na me ka wo se we nyina betumi wie period amanya na ese aboafo kese ana so aboafo kese na so ase eye Lumba insupa Daddy Lumba ni nsu odi aba edwaso ena me kanfo ana me bohu deruro edi amawo. Eti se utie mi abomode na ko edwaso na kope Lumba insupa kofi Fada de Lumba zo ni biti sumami ya why na me me samra ne kakra Lumba insupa ebo ye chidom kama ene de dwumedie nyina ebrewo eno ti se u pension ni bi ato a ne to de ebusu e won kra ha nyinara nti bomode ne kope Daddy Lumba insu no bi ye den eto anyesa so a friend number ye a me di tudwe wo a opese utubi eton no mo friend na mo kope bi to ejuma kese e na epie e de amawo obetumi a friend number yi e wo 0555 5 no ye miensa enti me sha 0555 274 757 0555 274 757 anase 0577 47 5343 o friend number sia unsabe kan Daddy Lumba ni nsi odi aba edwaso kama na me sha se na me kan me sha se efifia me kopiem ewo Kumasi Asante Kotoko Akachia na enra ena the President Cup eba so ewo the Wembley Stadium Accra Sports Stadium na eba so no jumede ni nyina kwere na Kumasi Asante Kotoko etumi ahye Accra House of Folk the champion club ya show mu mienu ama o matemu bako ya sha se na Accra House of Folk atuatena entina ha supporters na anim se enyema be koye di ama Accra House of Folk na mom yesi sini ewieye ena yebehu chale entima nyina akọ na wie na Kotoko as a house mienu ama house atemu bako na when a coach of Kumasi Asante Kotoko Abdul Karim Zito edi atudwa se eye ne de papa na nani age se Kotoko etume eklemu sa victory no we eneye President Cup etoso enkron a Kumasi Asante Kotoko ensa aka na ochirem se ye share Premier League na se a edi akọ wieye
Kotoko entumi age Premier League no eno nti ade obetumi dia compensate team no eba titiri fans na eye President Cup wetumi age ade ama Kotoko. Eno nti osan aka bia mu say players management or the aseda kese ama omu nyina na titiri players no amwa boaye ama Kotoko tumi sha Accra Asofo no osere se nkenya amanya no this time no mufanto aso se season no ya be ehye ase na wasan akanda to we say we ade a oba be hye ase nyese o de ba wieye win matches e beba so nyina na e wo Premier League dey no 2025-2026 matches nyina no obehwe so betumi edi nyina so inkunim. Abdul Karim Zito de atuja se ne niji etoso kese pa ene se oba Kotoko for the second time no wetumi aba anwade abi odi amom we ni cap awaje etoso mienu awaje edi amakumase Asante Kotoko enti oda opem so ase oda management ase ena oda ne backroom staff so ase ena players entity so ase se nyame hyiram sama boa me na metumi atemanim a etia Accra Asofo me bowre ma na me kopiem ewo Accra Asofo kaso ye na phobia never say die we dey metu aka say they die o mewu efisendro na enigia na ewo krom say has betumi afa cap no abra esremu say jata hene the president of the state His Excellency John Dramani Mahama be piem wo honom no na ha supporters na nim say Accra Asofo ebetumi age cap no na niema anko yan fa ma Accra Asofo amre di djumede nyina eba so no se na meka no has etumi eto atena entem na so ewiye no na akoya asem bebre nti cap no free has ensem that when a coach of Accra Asofo coach Didi Dramani ede atuja say omu se omudi nchode na so obebọ ni players na baso esa honhoma fa ahon keka omu titiri first half no match anasa ball omu boy na oni de hu ni se cap ndi omu lusu de na mom ejuma bebre e wo players na edi ama no enti osre nyankopon se obebọ players no ban de ama no na omu di omu lusu na to machi ono akoye new coach awaba no afi na oba betoto ne niam kama edi ama Accra Asofo na wogidie ma pase America nenim no anasa ebe hye season foforo ase eye 2025 to 2026 season no has ebe fa ntu mapa efra enu ti management team no enya abotire fama no supporters enya abotire fama no na ogidi se wabai de obetoto niam foforo na winner ese efata no omonsa etumi ade aka desa edi omanimi Kofi memoriam our the GFA president Ket ES Okreku asuye enche bia anobe second vice president Edema CAF Confederation of African Football no ena me no ka say there yasama na appointment foforo obe chairman CAF asambo na baso abe ni chairman of interclub competitions ewo Africa etiquette ES Okreku enche ko feed in the picture ebeto se na sinifoni beto so na wahwe GFA president no ekunimdie enfranka ohim ediama Ghana franka ena Ket ES Okreku ehim ewo wiase nyinara titire bibrebe mu ha enuti CAF ewu ne dwumedi a odi papa Ket ES Okreku ena ede na to so no Kofi Nyankopon enhyira bebre eti dwumedi a de ama ne foforo ne se oye CAF interclub competition chairman edema CAF eti Ket ES Okreku nkomo ena me no ye den ebon Kofi yemorem ewo transfer news akra ewo Africa titire Ghana ha no musielu na okay player a friend Christopher Ban Bonsu na emribe atwem obone ball edema Genk SRC Genk ewo Belgium ena me nuka say die Saudi Pro League no abefan Quatsia abefan ede ne ko wasign 2 years deal ede ama omu na metumi aka say emra na owo Genk no ewo Belgium no obone humodin bebre ede ma team no obon 90 matches ede mom o say 5 goals and almost 7 assists na wo hwa yesi bema bobra oboko nenimu nti team fufro wasan or sign 4 years contract rather edema omu ewo Saudi Pro League no Quasda na eho eno akokodi ni nkwe ana akwahye ne nyuma se abra ofri Genk eho nom ewo Belgium ekono na Saudi Pro de obi enu se ho na oil money nankasa ewo na Christopher Bambosi de atudwa se na reho esan ne ndije se ofri Genk na mum de obeka ne se oya proud se obebo obo edema Genk na sebi supporters eniji o man eniji ye abra no bobo edema Genk no enye player bia na ebenya ne sa enti ena me no kase de omu se oja Genk ho akode ye na momu no obesan ne chi aba behwe Genk matches on bebo no na mrepemu no ono abeto ne nine obetu ne nine de aba Belgium abehwe Genk players no
omo ahoɔden no mu bibia ɔda ɔma se ɔda team na kasa se ɔda managers no so ase ɛna ɔda coach na kasa ase sɛ ɔma ne mmere ɛne akwanya ɛma ne ɛsom jenk na matches ɔbɔ nyinaa n'ani ɛsɔe na n'ani gyeɛ na baby ɔkɔ foforɔ die ɔbɔ mpae sɛ ɔbɛkɔ akɔ sign ɛwɔ hɔ no mu na ɔgyide mapa sɛ ɛnɛma bɛkɔ yɛ di ama no ɛwɔ Saudi Pro League no wɛni asɛm a Christopher Ba Bones ɛde ato dwa yɛmɔwuram ɛwɔ Kudus Muhammad aso ɛyɛ Kofi ɛde ne picture ɛbɛto so ɛnkyɛ bia Kudus Muhammad picture ɛna ɛda so no obetumi aba Facebook ɛna waba abɛhwɛ Kudus Muhammad na yɛn nyinaa nim sɛ teams bebree ɛna edi Kudus Muhammad akyi Tottenham Hotspur edi n'akyi Chelsea edi n'akyi na Kudus ɛde ato dwa sɛ ɔno deɛ ne interest ɔwɔ pound onyanko ɔbɛkɔ akɔpiem ɛwɔ Tottenham ɛhɔ ɛna ɔpɛ sɛ ɔkɔpiem na nka ɔgya Chelsea ɛhɔ no mu na Kudus ɛkyerɛ ɔhwɛ system anasɛ roles a Tottenham play na ɛyɛ hɔ ɛbɛtumi aboa no ama na fa ne ntoma pa afira ɛno ti ɛbɛyɛ Tottenham team no management no so ɔmo tutu ɔmo nneɛma yie na ɔmo no mɛfa no ɛfa nkɔ Tottenham dan sɛ ɔbɛpiem ɛwɔ Chelsea ɔde kyerɛ mu sɛ ɔbɛtumi anya matches ne bi abɔ yie ɛwɔ Tottenham ɔbɛtumi so improve ne performance ɛwɔ Tottenham na ne ɛkwan ɔfa so bɔ ne bɔɔl ne so Tottenham ɛna ɛbɛtumi aboa no mpirapira me no kasa deɛ information menya mpo kyerɛ sɛ Tottenham na kasa wanhwɛ kora hɔ ɛma so efisɛ management esi kasɛm a West Ham ɛne Tottenham ɛka no ebia na Tottenham ntumi nya sɛ sika no ɛyɛ over 70 million pounds a ɔmo expect sɛ Tottenham betumi dia ama West Ham no ebia na ankɔba ne saa na Kudus etumi asaka ɛwɔ West Ham anya san so a emre ne krabia ɛna ɛbɛkyerɛ saa emre na edu hɔ no mu no yɛtoa so a na nyina nim sɛ atɔyɛ nkyɛm kɛseɛ ɛna ato wiase football the wiase football meka nyinaa meka kosi Diogo Jota ɛhɔ nom Kofi ansa na meba so twɛn me ansa ma mekɔ Kim Las ɛhɔ nom ɔyɛ Black Queens coach a yɛafa no foforɔ Kofi wɔ Kim Las picture fato so ma me na meni menua Sammy B ɛkasa na ɔkasa Black Queens akɔ akɔdi ntwo ɛma akansi ɛkɔ so bibiri ha nom nyinaa so no yɛhyɛ aseɛ Black Queens yɛwɔ Group C yɛne Tanzania Mali ɛna South Africa ɛno no APM ɛwɔ Morocco sisi amino ka say the Black Queens akodi Joe Black Queens coach new coach a friend Kim Las ɛna yɛde na to so no Black Queens akɔbɔ match a edikan ɛnɛ ewie ya ame ahyɛ South Africa bayana as a Black Queens ɛka mienu a yɛntumi ante na rewusem sɛ ɛyɛ match edikan anka coach Kim Las ɛbɔ it in expectation ni nyina ne sɛ ka coach yi ebetumi ɛde South Africa for echi ɛde aka form nanka ɔde agye ne 3 points ɛba nneɛma etumi akɔsa isam no kase Black Queens akɔ lose match no we ɛna coach ni da to dwa sɛ ɛwɔ mu sɛ ɔmo lose ɔmo first match de na mo ɛno nkyerɛ sɛ nneɛma nyina sɛɛsa yɛ 2 matches ɛda yɛnim ɛyɛ Tanzania ɛne Mali eti ɔbɛhwɛ sɛ saa 2 matches aka ɛwɔ Group C no ɔbɛtumi abɔ ne homɔden ɛwini saa matches nyina no etumi ayɛ den akɔ n'anim ɛwɔ hɔ we ni ɛnkɔma coach Kim Las Black Queens coach ɔde ato dwa afei Kofi mi wɔnrem ɛwɔ Diogo Jota aso ɛyɛ Liverpool striker yi we free mu ya ɔne ne nua bɛma na Kofi the picture to so yɛn nyina yɛate ho nsɛm dada na ɔte ne hyɛm Lamborghini a ɔkɔ ɛna yɛse esan ɛbɛto ɔmo kwan mu a player me no kase yi ɛgya tɔ car ne mu a ɔse dwerɛbɛ eti car no ɛna ɛde abɛto ɔnom no car papa say ɛna ɛgya ɛtɔ mu no na ɛyɛ overtaking kakra na ɔmo yɛ ɛna ehu sɛ car no efiri ɛkwan a ɛnam so no ama ne akɔtɔ bebi foforɔ ɛna ɛkɔpem ya enimonimu ya ɛgya ɛtɔ mu a ase dwerɛbɛ na ɛhye yɛn so no sɛbe onipa a ɔtim ɛyɛ Diogo Jota ɛne ne nua ne nyinara ɛhyɛ dwerɛbɛ a obi ntumi anya ho hwee anka sɛ sɛbe yɛkɔ akɔgye ɔmo sɛbe mpanyinfo kudu ɔmpo no na ɔmo ahye ewie na wei ɛna wiase nyinaa footballers ɛna ɔmo pɛ sports nyinara parody yɛ ɛkɔyɛ ɛda yɛ ne yɛ na se yɛsie no ɛkɔ show ɔmo last respect ɛde ma ɔmo etu bɛhwɛ a mehu Bruno Fernandes Manchester captain ɛwɔ hɔ mehu Van Dijk mu nyinaa mehu zero Kobe ana Kofi zero entumi ankobi other players ni nyinaa ɛkɔ show ɔmo last respect ɛde ma ɔmo na Kofi unim sɛ Jose Mourinho ɛde asɛm bi ato dwa ɛsɛ odi FIFA ho yaw kakra ɛsɛ sɛ player bi ɛbɔ ball ana footballer bi wu a titire ɔmo da so professionals no aya na FIFA ɛmma ɔmo ni nko ɛn celebrate ɔmo abra ɔmo ewu no enti ɔno Mourinho deɛ ɔsi odi FIFA ho yaw no nyaaya nka FIFA anytime bi a player bi abe free mu no
FIFA making sure say bia your club World Cup you say and come to celebrate sa player no Titi Diogo Jota we free mu na eno no show respect the American say players ni nyina ebetumi jai some minutes and I say one day bi o metumi dia call na come dia kwahwe player no na come dey respect na aman answer yesie no but no Mourinho no hu ni say FIFA nta anya sa niema no don't do blame FIFA so FIFA be hwe so be sa de ni yi a ebebo na me ni Mourinho ya adwen if say asa o mo bu omani agusu kakra ba wo hwe Diogo Jota de mostly players na nkasa ene call ya o show sa respect e de man no wo hwe ne yira we gya no ho ene ne mamiensa o gya mo ho no ma aye arewusem ade ama football fraternity nankasa eti yamamu yako ebusua ne yere ene ne ma na ne ye kan se nyankopon fa ne kra ensie abrana Diogo Jota eye wedding no the pictures any videos ena Kofi Taylor ede atoso ede ama me no na wo hwe pictures ya Kofi nipa o baby ko wo hwe wedding videos ya hwe enigi ano mugye emri kwani bia o nansen ya enemri na dane amanigi na dane osu eche se nipa beje den wi ase aw Diogo Jota nyankopon enfa ne kra enye debem ensie ye emayen videos me hwa na makasa kra me raho Kofi me da wase bebre se wotumi di sa videos na to na me fa transfer news kakra entum na me sorry enfri anom onim se Napoli o player bia o free Nigeria Victor Osimhen na okobo ne ball kakra de ma Galatasaray na ntia enya ne se Galatasaray owo interest ewo Napoli player Osimhen mu ntomo di 50 million euros di aba sebe yanka Napoli enja ne mu na onko na we na panyifo de atoja so AC Milan dia Galatasaray de atoja so ombe forso a epia de akọ na sebe yeye na se Napoli begia ometumi enya Osimhen pepepe ewo Galatasaray me worem Kofi ewo AC Milan so a Faneto Sumami, one of the best midfielders I mean me penna sempa Kofi Faneto Sumami ewo AC Milan catching so omaniji Luka Modric echi AC Milan coach ena Odasin Allegri ena Odasin order to just say August tournament ni basu wie pe Club World Cup ni basu wie pe Luka Modric eba AC Milan or expect so beba abeboa AC na me bisa say eja Luka Modric ewe nyina echi team papa ti say AC Milan penna aya abrofo ne juma ben de no mo yeto mo timi bobo eche de yan black cd yenya kase we do 31 pe na se ni kotodwo mu nyina ayemre wati age ni so ana emre ni krabe ene bekire enu ti Luka Modric enche obepiem ewo AC Milan akachi kama na Tunisia club back so from Club Africain so omo assign the former player of Kumasi Asante Kotoko Richard Boadu enu ti Richard Boadu su akwa join Club Africain ewo ehonum Kofi manu di same twato na me de bibia bewe ni se Ivan Rakitic and so I retire if you professional football mu enti aha enam de agudie nyina ebeba na wieye na Sammy Unia me offer say me gidi say komo ebo nyina oti ni nyina na mo Black Queens for no South Africa for atwa mutu on o say mo former coach na friend say Nora den Nora so Nora have to say why yeah have to we man to men pianeka when we na adwuma mo na man to men pianeka sika na woje ne mwanya yeah ena wo jam hoko oko se oba ko chi ma na mo pe mema mo de mo wo fa si fu asabu na ko fa Ghana football ne de aya no nti jimpani for Ghana man pen na mestre ne say resetting no ma bi nko dan ho of course yeah football no fa ne nancy form na on resetting ye because they see an yeah football no egu egu nya say egu jai masa hey when was the last time ha Chrome had ma Ghana team Eco Africa ball modern wa ha ye bebo modern nya botre me say da ben ebeba so egu enti mo fa jantum na mo hye na foforo Black Queens next match or 2 matches of Group C ye be set 3-3 goals what mo de bia mo de pen and e sin krata so ye calculation Ghana kobo match oh say we hye we ya ye be ye we say we hye we ni ye we Ghana more match tournament and qualify on the fair grounds say me de ma ba qualify the first da de bia say Tunisia e hye a year Mozambique ye benya we say we hye we yo NLA e wa ha Chacha National Lottery Authority enti calculation e be Sammy ya ben come home Sammy yeah Kudus Mohammed won me bon price onya club papa ezigi ahyehyɛ enwum gumfidie no so na ni bidi abede no si edi agora de obeye ye no na Kudus no matino fo sɛ mesre na da bɛyɛ a anka wonsu Hakimi
me tu no fu sam se mo fa si ontie mi saa o me tie ne say ya ontie onfa me wo fa se ba ko na me tu no fu otie ne hakimi de no on zo no wo de ne kogina kwota o hwere ho ahwere ma free sika nyina wo na ma me ntoma no o de ama ne ma me those days ye nya sika ye mfansie me ma me na me de ama na o de abɔ ntoma no me hia bia na makwada mu akɔgye sane ye no patade yi am say ne din won kra tade me ma na te na hunu se sika wo no ho ampa and bibi kitu akwa no pese mo fa kwan mi so gye asna di ne hwa mo wie na ma na so de pese o mo gye patensem sika na me wo fa asne bo asesa ba mo boa enti wo pese kudusu ye bi kudusu ana kudusu de mesre na account no ka be ya on fa ne ma bi de nto so possibility say obekọ Tottenham Tottenham na de say de me pese o ko Chelsea mom onko Chelsea Chelsea ni ye ma ta pe Chelsea pa Ghana for ma no pa ta pe Chelsea ndi onko Chelsea obenya fans na pa on say kudusu ma na ta pe na sem ubi say Sikapa obeka akire o Adwoa Agyei Sikapa pe kudusu o feeling rough o bobo no hwe na enti ye no ade aya no na mi kwei mi fan chia kese e ma bra kwaku okay oya your friend alias chairman Dozy okay oya Ernest Mreku ono na ye celebrate on silver show no so oh okay ne manager eno no eti bra kwaku alias chairman Dozy ye din chia kese ye de ben emma medam ase me a medi dwumedi ebro medin amegi so e de kwame afum agona piesie na odefo bu wan ponsem nyame yado ma chine ebehia Mace mebera ntwene saka sebo no mu ede ma yan kofite de ekopie mo e wo Facebook no si YouTube ene TikTok kasebo no wonya bi etime ehwe ye DJ Zigibi eye senior technician on duty akenkanfo a ye beso mu kasebo mu edi amede siwo eye takwade Kwadwo krom twabe wode hye kwankron Nhyiraba Kwadwo Sammy bi ba hoteden ene ehunsuo mponi menkra moden eye Adwoa Agyei Twasonte mede menu yaba Adwoa Agyei Sikapa na hoteden ene Dumsa Levi Imamu nyina mo eni ti ade hyere mo ye besra mo ada ye kwei DJ Zigibi we de wada ama eye most popular request e de ma ade hye a mo wo akotia kofitela asem mfa we mfa mamo na mfa njeche mo were efize de asie ni 7 penifo ase e ka onanti a na ka oto ye mamu nyina mo eni ti a ade hye